baako a ɔmo nso asantemam ha yɛhu ɔmo ɛwɔ menhyia ahemfie ɛnna ukude di kan yi Amaniampong Senior High School. Mpanyinfoɔ da no ɛwɔ ha, headmistress ɛwɔ ha. Ɔne ne mpanyinfoɔ aba. Madam mema wo afinhyia pa na wapɔ mbɔkɔdeɛ. Afin kɔmɛto yɛ Awurade adom yɛ ho yɛ paa. Mpatwa wo din. Ɛfɛ mi owura yere Esther Ɔsɛe Owusu. Ɛne yɛhu menhyia ahemfie ɛdɛn na de mo ba ha? Nea de yɛ ba ha ɛne sɛ nea di kan yɛbɛma Otumfuo afihyia pa. Ɛnɛ yɛ okuda yɛ di kan ɛwɔ afei mu. Nti yɛbɛma no afihyia pa. Nea ɛtɔ so mmienu anuonyam hyɛ ne nkunimdi a Amaniampong afei atwa mu. Ekodi ma asanteman ɛne Ghana man nyinaa na ɛsɛ yɛba na yɛbɛbɔ na amane ne yɛde ade fɛfɛ a ɛte saa no ɛbɛkyerɛ no. Ɛno nti ɛna yɛbaeɛ. Na yɛka nkunimdie yi na obi bɛbisa sɛ ɛne sɛn. Na edi kan ɛfa National Science and Maths Quiz ɛho. Ɛnyinaa hwɛ bi afi a etwa mu no ɛma yɛhu sɛ Amaniampong Senior High School a ɛyɛ category C school. Any school a edi kan anaasɛ ɛyɛ less endowed school a edi kan ɛwɔ asanteman yi mu ha mɛfa ne sɛ ɛnni Kumasi ha ɛwɔ outside Kumasi a ɛtumi adu semi-finals. Ɛyɛ anuonyam hyɛ kɛseɛ ɛde ma Mampongman ɛne asanteman ɛne Ghana nyinaa. Ne ɛtɔ so mmienu yɛwɔ competition ɛfɛ ne sɛ Robotics competition. Ɛnyinaa yɛ nim sɛ saa competition no schools akɛseɛ a akwadare wɔ science mu ɛna ɛyɛ. Nanso afi atwa mu no Amaniampong yɛ category C school no esi nkete sɛ yɛbɛkɔ akan ne bi. Na ne ɛyɛ anigye na ɛyɛ anika ne sɛ yɛkɔɔyɛ no Amaniampong na yɛ crowning no national champions. Wei ɛne yɛ first time a yɛkɔɔ bi. Ɔmo ahyɛ saa kɛnse ase bɛyɛ mfie nan kɔ nom ne. Ɔmo a ɛwɛ ne nyinaa yɛ the category A schools. Nti yɛne ɔmo kɔbɔ ɛne no yɛn na yɛagye saa champions no aba. Ɛyɛ Ghana nyinaa nanso esan sɛ school no ɛwɔ asanteman mu no ɛyɛ anuonyam hyɛ kɛseɛ ɛma asanteman. Nti na ɛsɛ yɛba yɛbɛbɔ yɛwura amaneɛ. Na afei yɛde to n'anim sɛ esan sɛ yɛakɔ akɔgyina ɔman nyinaa nan mu no yɛato nsa afɛ sɛ mesi saa kan no ɛwɔ America. Nti yɛntimi nkɔ ɛwɔ abra yɛma ne nanso yɛbɛgye na futuo ɛne ne nhyira ɛwɔ ne nsam. Sɛ wie yɛno nti na ma yɛba ha. Nti ɔmo yɛhu ɔmo ha nyinaa yɛ future American boggers. Nti bia mo bɛkɔ America. Saa wohwɛ ɔmo a medals ne deda ɔmo kɔn mu ɛne ɔmo kura trophies no. Ɔmo ne ɔmo coaches. Ne December baako ne sɛ Ghana nyinaa best coach ɛno nso Amaniampong coach ɛne nyaayɛ. Nti ɔmo nyinaa the future American boggers. Yɛma mo tiri nkwa ɛne animonyam hyɛ a mode abrɛ asanteman. Ɛyɛ ka no sɛ yɛyi wɔabɔ so sɛ category C school. And yɛnim sɛ Ghana ha category C schools no ba saa na ɛnɛma bebree ɛha mo ɛwɔ mo dwumadie mu. Nanso mo si nkete atumi agyina mo nan so ɛde nkonimdi wei aba. Yɛnhwɛ ɛden ne paa ne nneɛma bɛn na ɛha mo a ka mo nyaa yɛnka aban bɛbɛm mpanyinfo bɛbɛm manfo bɛbɛm abɛboa ma Amaniampong afa ne ntoma pɛfra. Yɛwɔ menka ne sɛ abandoned projects bebree ɛwɔ yɛ school hɔ. 18 unit classroom block. Yɛsrɛ sɛ aban bɛwie ma yɛn a ɛbɛboa yɛn. Yɛni assembly hall afei na yɛsi bi ama yɛn. Ɛno nso ɔmo bɛbie ma yɛn a ɔmo bɛwie ma yɛn a ɛbɛboa yɛn. Yɛ administration block ɔmo ahyɛ ase aka yɛsrɛ. Afei yɛn ma na dɔɔso. Yɛnya dormitories bebree a ɛbɛboa yɛn. Na afei yɛhwɛ mmɔden bɔ a yɛbɔ ɛwɔ akansi ahorow mu a aban ho yɛ mmɔbɔ. Na wɔmpia yɛn fi category C. Ɛnkɔ baabi a ɛsɛ na ɛfata. Na afei so sɛ yɛhwɛ nkɔlaa yi mmɔden bɔ yi nyinaa bɛba a emu fa kɛseɛ no gyina atikyafoɔ so. Wohwɛ school kakraka yi a yɛtikyafoɔ a ɛte campus ɛhwɛ nkɔlaa no ɔmo do 15. Yɛbɛsrɛ aban sanka ɔbɛmma yɛn teachers bangles. Ama manya tikyafoɔ bebree ama adwuma no ayɛ mmerɛ. Na yɛtumi nso abɔ mmɔden akyɛn sɛnea seesei yɛyɛ.
Yɛnyim sɛ ɔboa yɛ bebree na mmom yɛsrɛ sɛ ebi mmɛka ho. Sɛnea Oliver Twist ka yɛ no ɔse you always ask for more. And other stakeholders, parents, teachers, past students, then I will catch them. And yɛdi kan mɛda former Chief Justice Kwesi ase. Projects a yɛnya no school hɔ nyinaa ɔyɛ old student ɛnam n'abasa so ɛna baeɛ. Ɔne Honorable Kwaku Amprɛtwum yɛ MP yɛbɛda wɔn ase papaapa na yɛsan asrɛ sɛ nea wɔn ayɛ no ma wɔn mbrɛ yɛn old students wɔn nkɔ so ɛma bɛboa yɛn na afei nso parents nso wɔn nso boa yɛ paa wɔn nso ma wɔn mmoa yɛn wɔn nso nkɔ so wɔn mmerɛ yɛn wɔn nso nkɔ so mmra na wɔn mɛboa yɛn na afei ɛnkyɛ afei school ni bɛdi 60 years yɛsrɛ aban old students parents adɔfoɔ nyinaa sɛ wɔn mmra ɛmɛboa yɛn mmerɛ no so a wɔn mɛtaa yɛ akyi yɛntumi nyɛ ne kama ɛhyɛ nyame deɛ no nya Mo bɛkɔ America yi deɛ ne yɛhwɛ ni mo free Amaniampong hɔ. Yɛbɛkɔ America yi deɛ na yɛahoboaboa no ɛyɛ kitikiti. Sɛ wɔhwɛ sɛ yɛdi kan ni a yɛtumi akɔgye sɛ nkonimdie ama Ghana ne Asanteman a ne yɛkɔ America yi deɛ yɛsɛ yɛdi nkonimdie ɛkyɛn so ɛba na ɛhyɛ Ghana ne Asanteman nyinaa ɛnyonyam nti monhwɛ anim sɛ yɛdi nkonimdie ɛbɛba. Pia hɔ yɛda mo ase. Yes, yɛda mo ase. Obebisa sɛ Amaniampong Senior High School ahefa ɛne wɔ. Amaniampong Senior High School ɛwɔ Asantemampong. Pia kontonchi. Ɔbo ehia kuma. Yɛda mo ase. Ɔpanyime ma trinkwa. Major so. Na wapomba kwa deɛ. Yesu adom ho yɛ pa. Ɛdeɛ mu coach na wogye yɛ. Pacha robotics. Oh, okay. Ɛba no sɛ deɛ a yɛnhwɛ robotics department of Amaniampong Senior High School. Ɛte sɛn a motimi gyina so akɔgye national awards. Medase. Amaniampong Senior High robotics ɛho nneɛma deɛ na yɛni bi. Yɛni lab. Yɛyɛ STEM ɛna STEM no ɛna na yɛde ɛyɛ adwuma. Ɔno so yɛ konkran kɔdi third. Saa nti yɛdi third no na obi approach no say another competition so higher robot. Yes, na any lab, any robot, never any akọ. And also yanko. Nti ye de ho ko share mu na omodom ye na omman robots. Na o say ye keka ne ma bom. Nti ye na ye de phones ne ye laptop. Nti ye ni lab bia and ye copy classroom ba ko. And ye tena ase na ye de nneoma no hyehyɛ so a. Nti o hwɛ Uma omobie WhatsApp page. Schools no category A schools no. No way in a lab abeto ho. Robot or one more na yam hyehyɛ. Eduru ba bi ni abema bu. Na ye say yensro. Ye de classroom na ye de laptop bi esi ho ba akopɛ. Na phones na ye de nso ye bɛkɔ. Ye kɔ ye ne nkɔfo kɔbobɔ so a. Ye need tools bia enso kaka na ye nya ye no. Itimi de ehwe omo a at this school at this side ne ho no nyina ne even last year champions no omo ne omo call finals na nyame boy yetimi di nkunim enti ye ni facilities there enso ka yenya bi a yenya lab robotics and STEM lab computers ne enioma 3D materials betimi the higher printing ne because they use coding do be a network kra na ho ayede aman and so with this state mo bɛkɔ America I am hyehyɛ ni hɔ na den na wo stakeholders nkunimu abɛ den na mo nyina so nyama mo amkɔ America na betimi aboa mo. That's it. Edikan ye bɛkɔ America yi ne ehia pa ye sponsors organizers no amayate ase se sponsors na omo edi started program no I de call Legon no as a bi mo twetwe omo na asenti akoye sika ne 15 days e be wakodi na America no ene tools kakra de be ya adwuma no ho ayi kakra nti yam peska na yam fan support ho ayi de amayen pa
nti ehia aboafo a umbeba beso yasene na yetu saa kwan no na etoso bi ehia tools nso ehia tools pa te say computers a yebetimi de di saa dwuma no ti kakra mesere Within no be. Steven Bedu.